Ti sɛ futuo papa bi kɔ wuram ɛna ɔkɔdua nnɔbaeɛ na ɔdua nnɔbaeɛ no nokwasɛm ne sɛ na wɔni hwee ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛhwɛ ama nnɔbaeɛ no anyini nti da biara wɔsɔre a anɔpa paa na wakɔtena afuo mu hɔ na ɔredɔ na wɔtutu nnɔbaeɛ no mu ɛtɔ da wɔkɔ a yɛbɛdi mpo wɔnya nanso na onim deɛ nnɔbaeɛ no ba a ɔbɛnya afiri nti wampa aba papa no nnɔbaeɛ no na ɛgye berɛ paa nsa na afifiri onya abɔtere wɔ ho hyeyaa ma nnɔbaeɛ no fifiri na ansa na nnɔbaeɛ no bɛnyini ama adi ama wɔtumi ate bi adie no anaa wɔbɛtɔn bi no na akyɛre yie papa yi de kakra nkakra na wɔdodɔ ho na wɔtutu mu na wɔbɔ aduro ne nyinaa to da ɔkufia na wakɔbu ada ne sika a wɔde bɛtɔ aduane adi mpo a na wɔde akɔtɔ aduro na wɔde akɔbɔ nnɔbaeɛ no nkakra ɛtɔ da wɔni sika gye sɛ ɔkɔbɔ bosia na ɔde afa apaafoɔ ama ɔmakɔyɛ nnɔbaeɛ no mu adwuma wɔni sika nti ɔbɔ mmɔden a ɛde n'ahoɔden ɛyɛ adwuma no dodoɔ no a bɛɛ 80% deɛ ɔno nko a na ɛyɛ nkakra na papa yi tumi dɔɔ nnɔbaeɛ yi ɛma a bɛmfie no mu akyiri nnɔbaeɛ yi anyini yie na ɛfiri aseɛ sɛ ɛso papa no a na obiara mu no na kurom hɔ obiara mfa ne ho na ɛberɛ durui sɛ ɔretere nnɔbaeɛ no afei deɛ ɔtee baako de kɔɔ dwa so afei deɛ ɔde kɔɔyɛ sika no wanya no bebree sɛ nnɔbaeɛ no bɛyɛ agyapadeɛ ɛma ɛtena hɔ ma ne mma ne na wɔ ntoatoa so papa no bɛyie ɛfa saa nnɔbaeɛ no a ɔbrɛyɛ ɛdɔɔyɛ no ɔbɛfa ho sii dan ɔbɛfa ho tɔɔ cars ɔbɛfa ho hwɛ nkurɔfoɔ yɛ agyapadeɛ yie mɛka wo yɛ akɔsi sɛ adeɛ bia a wahyɛ aseɛ no gyere ho no yɛ ne yie nipa bɛbu w'aba mu adɛn na wahyɛ wei ase deɛ na woyɛ yi mfasoɔ bɛ na wɔ so nipa nhu nanso sɛ wotɔ wo bo ase ne sɛ woama w'aba mu amu na nkakra deɛ wofiri aseɛ no woannyae ade pa no a woyɛ no a ɛyɛ wo hyɛberɛ mu adeɛ no a wonim sɛ daakye papa wo mu no sɛ woannyae na ade nto wo aseɛ nkakra na woyɛ a ɛberɛ bi bɛba a wobɛtwa w'ani ahwɛ w'akyi na waka sɛ ei hwɛ baabi a mefiri ne baabi a Onyankopɔn ba mɛduru ɛhia biribi a yɛfrɛ ne sɛ mental soɔ ama ɔbarima atumi adi nkonim n'abrabɔ nti sɛ wopɛ sɛ woyɛ nkonimdifoɔ a yɛmɛka kyerɛ wo ne sɛ hwetaa so ɛma obi a mu w'aba mu ɛma nkurɔfoɔ ano ɛma wonyɛ deɛ nsɛ sɛ woyɛ ɛma nkurɔfoɔ ano ma wonnyae deɛ woyɛ no ɔmmɔden sɛ wobɛyɛ na wayɛ ne yie na Onyankopɔn nso bɛhyira wo na wohyira wo yie ɛnhwɛ deɛ nipa ɛhwɛ nti nipa ɔmmɔden na deɛ wahyɛ aseɛ ade pa no ɛnɛ deɛ so ni mfasoɔ nanso wode nkakra a ɛda bi bɛba a Onyankopɔn bi bie ɔsoro mfɛnse ama na wo nso wasere wo w'abrabɔ adeɛ no a woyɛ no ɛde nhyira bɛbrɛ nipa mpempem na ɛbɛba ɛberɛ bi abɛhwehwɛ w'ade n'akyiri akwan ne sɛnti no ɛgye berɛ to bo ase dodo ase to bo ase invest wɔ mu to bo ase na wode agya no kakra
na wonyame brɛ ɛne brɛ pa. Bia wonni boafo a wɔsɔ mu ama deɛ woyɛ no wɔtumi ayɛ. Waa na woboa ho. Aboa a wonni di a onyame na ɔbra no ho. Sɛ wobɛto wo bo ase a nyame brɛ mu no ɔbɛhyɛ wo animuonyam ama wo nso wadi dɛ na wo nso wasere. Nti ɛma obi a naadaa to bo ase na wodeɛ di Awurade akyi. Onyame ne brɛ ɛne brɛ papa. Awurade nka ho. Yɛ me mpaebɔ ne sɛ adeɛ bi a wasɔ mu wafiri ase a woyɛ, Nyankopɔn ma yɛkɔduru ho na ɔma wo brɛ nso nyɛ kwada. Ɔma wo nni nkonim ɛwɔ w'abrabɔ ne adeɛ bi a wahyɛ ase a woyɛ mu. Nyame nhyira wo na ɔnka wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Amen.